offense ohene eye de ya wo de bekwa akoto ni wura anim ti yentwan duru ho a ye de ho asem bebrem na sampa case yi enra mi hu ade bi mere hoye police fo no mekam yenti a omo e de krata abeto abonten o de first of all hwe ade a omde ye nkure wo de hwe ade okay bia hu ye mobosa akola wo no machine danya wa betena nana samba gafle fie no aka chom so mudo montana no munku school o montana no munku school ma ba be chi omo nti wo sabi se wonua ana se oba mo hwe wo wonua ana se oba ati sei hwe 8 years we de mayo no mo de mamu he ni hani na ho no mo he akora kiti wi mo he de mayo no ba ko suni mo de mamu he asante mayo sala mo sala na mo kabi mayo mo sala na mo kabi mana da do ma hene de ba ne de enye mo sala na mo kabi mayo ani ni interior minister ne ne regional minister no ani ni DC ndo mo de ba ne de enye yesra mo a for a church will be a good morning. Where to let somebody Jaffola, the fear new, dear. Eti, we and a course so our sample mine and somebody a free. Na police for our Ghana through the regional police command our Bono region. At the Krataya beto abonten say Kratai and some woman in say, Omutan and say, a 2 be near could be a babegu a yifio. Samba Jafre fee. Tio, why your mind, you know. Now, the funny thing is, say, Ghana say, or any be anywhere, Adiamini bet to be in the fee, where Saturday, 2 ne sa cartridges wemo, where a wahini be a fee, radi. Sa and Yama wemo, or any be I be on the fee. Because or any oko functions, oko programs, or what traditionally, no, or what a certain Yama way out the bottom by any news. But there, because the intent, and they said we will show him where the power lines because Bruno Regional Minister, Police Command, any one way on Interior Minister, it seems said, Oma conspire to mafia sampa mahine, or because of say, young penny, emanin suma sante. Young penny, emanin suma sante. Where any moment some go in your yard, where obi boot. Hwe etu aboba wei ene sa bansere ne sa ne wei wo hini bia ebi won fi omutimi kan che se ne ukop mahama krom bole bambo ahimfie srem se jata ahimfie ye nkonya sa ne ma obi ho ba bia ni ho obekwa wo hini bia ni bi ho e de ade a strategy. You see, we give the dog the bad name so that we can hang and one no enuntia enuntia ene yakocheche nkokrafo ne merofo acheche wom se wom aye dai oma ye dai hwe wom so ni hwe enipa nkokrafo bi yakocheche wom hwe wom ankofo na kwhye wom fie no eno papa ne di ne fie amom wohene no edi ne fie amom so matenam ne yakoche no meba mama ni teacher safo kantanka ni nkoba teacher wada mama akwa baba the reason show so me Josu ebu na what to say nyo yo na teacher we the adamo sampa de ekoso no anopai ene nra besi ne na samba ja fra fie videos ahodo e ba bonten no na ene enyan yanyante yanyan se police force wono omahin etuo bia bagu ni fie ne nipa binti otro mbe uredi ni fie oma uredi ni fie abu nipa prepare nkoda ho achi nipa be se aduonum ni akiri wote sa asemi ya ofa no se teacher Jengum se wa osha utimi se said mo amoti abruchi mubu a baby say give a dog a bad name and hang it. Say ope asam de asho bia ope na ye edi ne bone a na wonwuno asam etuno so enti bibia de di befe say asem bia e kafa na sangwa jafra ho asem a ya nwuno de ato no so keke
sebeyo na yebenya kwan aye ne de pese ye no nti saa na asikire no eno na ebo ne say ya sese no ensem ana ye omo ka kire ne se yampene ma wo onye onsuma osante hene na obi wotumi so obeka so obi mpene ma obi nsum obi wo ba bia na teacher yo ati se ye ka kire obi se yampene ma wo nkwa sore we asore we na chinchina ya se okoye wo wa ha na ye tese bia wo ye romani na fi yehunu se wo kwa asore fofora yesempene emra eni nipa fa ahudie nyina makwan se obia de ope na wo kosum ana se wo do ho bo na wo hia ade a yefra na esom no asante sakasa no esom no nkire se sebe wo som te se de bia obi akoto akoa bi a osom no o sorry na wo prapra sande hine fie na o polish ne mpaboa na your friend is saying ye pe obi amana ye ade fon bi na o na ya be fro se koye asante no ntesa asante obi a da ne man te se mo wa brutire ye fro bibi federation no we ye nyemfo federation ya ba bia o man ya o te so no wa o ye obi bia pepepe na mbom o ka ekuo a ye friend say asante man kuo no ena odo ho adom se wo ka na obi tinchen a wo ye manhene o nya manhene kura na wo nhye ohene bi ase a wo ho kwan se wo ka se aha ena wo pe de wo pe ena wo ko pe a obetimi atena se wo de o nhye obi ase enti ana omfa ho nkobo ekuo bi a wonko a wo to ba bi obetimi ayesa ena open so a obetimi aka se ekuo wo ye wa hai ye asante man kuo o meka ho ana se ekufufo bi ewo ho na se wonhye obi ohene bia tumi emro de so a ene utimi ko kan de ope ho sampa ho no ohene bia tumi emro no so ena amanyina manyini nyina obi a de ne ho ode ne ho no se amanyini kuo a ye frɛ na santiman ekuo ene me pese meka ho oso tinchen a o se me mpre ema onkoka ho na ompre ma onkoka ho no so utimu se ekwam bia obefa so a asem kra na se ode to so no fa asem bone to so se beyo na ochena bi onkoka ho eno na omugusu a omuye na omuyesa ewo ade efa asante ho nkwa na omuyesa na every tete sabe every abrofo penso emra wo mu Berlin conference ya wo mu yese wo mu che Africa afa no ena wo mu do manisi asante so ena wo mu ka se UK for na Britain for mungo fi coast ne e friend Cape Coast wi mungo free ho French for mungo free Ivory Coast German for mungo free Togo na ye mompini asante ne entetete samre no wo mu efa akwahodo so se obia Britain for ebeti se ana Europe for ebeti se o pese okoka asante ho no wo mu de wo mani be siw so saa wo mu ye saa etete aman no bebre free asante ho ma na yiye wo no mu kakra kae ena sebe wo mu ye independent no abanye baye ensusu esande na ni si so se mimpene ema obia opese okoka asante obia no wonka ho enti na ye wo abrofu kura sebe omo echiri ye no won kura ma kwa na ye fre bibi West Ashanti emra CDB aban ba ya osajifo Dr. Kwame Nkrumah da no ono nso wo saa dwene no bi ya ne na nadom ahene wi se mempene emma enkrofo bi mfra o mo asante ndi saa de a mo de West Asante nanso me dane edin no na maye no bono ahafo region jona kanye saa enese yesi wo bibia efra no
Bono East. Yeah. Eno de preso. Nemo bibi ya West Asante dia. Asante na da so nti. Yesi yampene. Mo nsesa de ne no na monya no Bono ahafo region. Nti ni nyina ya sa no mani bia. Na odi Asante abro e wo sa no mano ho pa. Se ekwam bi obefa so Asante ni mu betete no. Sa mre no abrofo no fi ho no o ma e no. Enso ye sa kwakiri. Ye hunu ye enu achi nkrofo fufuro bae omo nso ye bi na sebe nanado sebe na yi Asante mamu kura na sebe wonya ne party ni nya no vote no ono nso so na oye bi ya ono kofa Bono Bono East ne Bono West no bae enipa na chi ono wonne Bono afi hokura nya Bono enso yekofa edin Bono abeto so sebeya ebe dane asem daachi so omo ye enso ampa ya adane asem na adane asem nso that's right so eno man kitingiti bi wo a wo de wo te akire na hu na obaka sanyere enso na bibi aha ni wo ye no onim bi wo panti wo ye sa eno bi no ma ya wo ma aban akotete ye frɛ na sɛ nanado mahina chia oya de oya na obi a sebe wafa akwanhodo nyina so ekwan ye sese ofa so bia wafa so ya onam kwampa so na ode age ne man ode age ne the friends and paramount oji wiye oye ne bibia se o man na obi asore se mempene ema edi Asante na o de abata odin hu no nti ene ekwam bia so ese se ye ne aye chiri se Asante no ebegidin no ana ebenya din no eze nyina ye kan ye ho bom ne tam ani nti no na omo ye no de omo hwe a na nkroma ho no na okofa bibi se e friend no se bronchampem omti ku obi e friend bronchampem ya no tachiman drobo doma ene nkrono bi akeka yetimi efa aban sika kra se so se won kan Asante ho a ye ope bia ye de be ma akoso afri broni penso ya wu de wo mo pe Asante so sabe enkambo mu a wo kan wo ho bomu no de na bone na wo didi wo fa ni bone bia enso sa adenti abanfa ho se ene sika twitwiri die bia ka bia obebbo bia obebbo se sa ade no obi emmo Asante di mfa mata no no be ene omuguso a omoye okay teacher Asafo Kataka ne ne ka say na teacher Sebane said ya na say wo kire mu na mate ase say you see there's a deliberate attempt say yebeku ati Asante at all corners from west, east, south and north. Now when it comes to we the Asante for no so na yeni hunu say dua wo mu de be wo yeni na yen so se be yakun bi pen yakun bi adi nkunimu a na yete hei ba bi kra ye ka no ba bi bebre ne ye ntokwaku ne by conquest nti ada ne ne no se be asemi de ma menka wo nananum atena nkonwa no so a ye de wo di akon kekere Asante man nti se ensema sa plan ya warfare plan ya wakan wo mu nim anase wo mu nim na wo mu nim a edi ensusu ye no de enhye no wo ho to protect and prevent this enema to wo mu da bi yo ayati se ya kan to adwene mu a wo de wo ho de wo enso ya kan asem bi ato adwene mu a ama na asem no adi utiri mu dem ade se ne wonam hene ko kan kire Ghana ni se Israel nyame man no obi ani wa omo no ba konkra so ya kan mana di ni tiri mu de wonam hene ko ka se be broni ene wo nyina mu ye ni pape wai a friend say enipa nangasa wo boa no ebe sori atia wo sa na emfie bebre nie Ghana man no ada ho no ne fa kese no enyina no ya ka sa asem na ato wo mutirim amana ko wie se friend say Asante ye tamfo na Asante no ye tamfo sa ka wo mutirim busa ne se
asante no yo tamfo no waye oden kra onya hwenka me betimi aka kire wan se odwe oyese wa kekan sembi o de abata bata no ama sabe omo ya asantefo na anzo no ye fa se coast ho anase Ghana ne fa kese no saa ade na di wo mutiri mu dem se abeba wura asantemfo na nkasa omo de omo ho no ya ubeshi asantini na ono okun etia asante no na samre no ya omo bo modin wura mu eje enya obi te se Kwame Tua ne penso no omunya enya Kwame Tua na omunya ba kono omu se enya Kwame Tua fo no bebrebe ena your friends omu kunti asante ene your friends ma nyina Kwame Tua no bi ma nyina so enti omu abomodin ache asante no mu ama asante na ngasa obi okra ode ne ho ono ade o santini ode ne ho bata asante na no o san dwane ompese ye beka se obia efise hode omuta omudodo de ane ye mamentwema ho enna akoba saa ya sese ye nkrofo no ade etia no angasa no kra ye tia ono angasa ro ni nyina achi no ye hu se onu ma omo ye tia asante no omo de omo timi keka ho bom so omo timi keka ho bom ema omo nya aban moa omo nya sebe nkrofo ahodo emoa de keka ho bom asante hia obi amoa enso so okoka ne ho bom a yese empene ema mo nka mo bom so enti no na sese se omo keka ho bom dia adantina asante no nso so enhuri nyina na onyen ono ane nka bomu ebi se yehwe asore ahodo ya asore eba ya na bia Roman fo ayifo ete wo mo presby fo timete wo mo firi mu ekokeka wo mo bo mu Methodist fo te wo mo firi Roman mu ema ye sanso na Ghana no ya chichem nketenkete ya tete ho a ene asante na aka no nso mu ka mo bomu na edusa ya na sa suro no sesi amena o ka se opa nana samaja pla sampa onye se ohura gina ene wo makon obetimi ne wo makon ama wanhwe kro obedi wo mo so enso oye na dwene so na ombako a aban enkrofo nyina ya omo mpeso mbeti asante din no nyina abakwa koka ombasori etia no so ndi opa sangba jafra se me misa me nkwa sankofo ya omo ne me ko yi me na mteme mamu obi anso o mamu no unim ho ye chen sebe sojafo mpempema nkwa ndi wo se wo ko age wo man ya obetimi akon nanso wo anhwe a obebre efise sika oso okwa sika oso okwa untimi ni aban so nkoko aban no man sika no ba be ko ga obo nkura na aban tuo na no odin no na wonu ma aka nyina ton bi anase ombenya no free kura de ama omo mutia sampa ombaye so efise edenti na omo yesa se o sama no samga jafra no na wo se o asante na ene ye nyina Ghana fo nyina ye kan ho bom ne ya guo ni mu ase am wo se ba bia wo gina no nye ho na ese o gina ombe wow obo hu soja fo no kra ye de o makose mungongo patando kwa no na omo mbom na omo de etuo ene aboba ene sika ne aduane ema ye friend say efa no omo se omo tia ba bia asante wo ombe ye enti saade no nti no obi o sorry a say mayi omo miahine mo miemfa ye mo miane wo monko da bi wo bako a na waboa wo ho asie enti wonya mo a wo na sorry preko a pese wo kokko a omu jese omu nyina beko obi wo nkran a o chiriwu sama omo ene sama jafra kon no okay me won kraisa me koboa omo me wo siremu a me kwa koboa omo me wo gbemamu a me kwa koboa omo na asante no so unya kwan no kwa koboa
unua utanachi ebi say untimi nyiwanim so enu nti no ama na ye den ama Samuel Jafra no aye den ama na pa so nyese bia nko ntimi wo mo obetimi ama na abro so are kuro no nye omo kuro no ye na ye de kuro ye do so kyemo ye betimi ne mo akon ye de abo kura ne tire ena e konkura ye betimi nanso ba bia uyi wanim sa wo ko a aban krofo ene Ghana fo dodo no ano asante ho tanti beba ko tia won nkunimde ebe kwa chiri ba enti kwanya Samuel Jafra no onam so no one ne manfo no a din no a omoye sade no ne kwan no wo dimi ne aban enhuri nyina sa TJ sebe ye nyini bia ye sebe ye ni mfi kura na se ye hunu bibi ye hwe police force mom to amonte said na etuo bi wo honti no mko ne de nfie ko ransack na wa kosa oba for inspection say nye ransacking enye se oba be invade anabe but ye wo video so a enipa ni bia prepare afei ohene ne demo na niam ode asesi o bia ya asante ni ye yegu form now question is say Ghana has say ohene be na san traditional etuo ne sa aboba we oni bi woni fie sa niema we mu na police also makofo wohene be na bi ni fie na we ya akode a tie we obi enipa no so ye man hene wo sa kra ye judge nti ade ne ye invite no na ye nka se brane be answer questions ye anase ye ba ho eniema se na wo fie tija se dia enye sa no ma no udi bi mo enipa no a o mode asamato no so no o mo anim se asam na ye de to no so ade nti na ye de asam to no so na na se obusa o se o wasante na o so wasante de a ene kwam bia ye be fa so a o ho be kire wo bia ye se ye fa so eno na Ghana fo ne na ye ade e friend say obi kura tan o mani no na ayifo yi wo mani national security ebi wo kura no a national security bo se o de engrofo ko am yakobo a o betimi free soro aba se mama soja ni bi anko mama police ni bi anko ne ye bobo wo ma ye mo wo mo esi da bia so wow nti de ekoso no e friends na ado wo no na sansem no esisi bia na esi wo bunu mantemu ho no na esisi oye national security no na kenda pa na wo wo ya stantini but we untimi mfa wo pe enka se media soja fo ko ama omo akoboa wo mo ho akire wo mo mpene ebi se wo mo de se de wo mo pe no e na wo mo manoko se sabra ko na Akufo Addo wo ho no kanda pa no ko no ye santini anka ho kra no ono so ni mpani se wo du manhia wakwa ne to onim se emra ne mu che se wo ya makwa ba Akufo Addo na Akufo Addo vote keke ena no ohia vote keke asante vote keke asante sa oni do bia ma asante wo pese ohun de odo asante a ko hwe the history anasa empani sam a ebata asante wo fi broni penso broni keka o ma aka nyina abomu ene asante ko saa nkroma bae saa o keka o ma aka nyina abomu ene asante ko saa Rollins bae o keka obi abomu ene asante ko saa Nanado bae ase wo ye ase wonye enso na eda di pepe se ono so de ekoso no o peneso na oni one na a friend say oni one a friend say nkransa nkransa esese o ansa na obaye nkransa hene no emra bia kire se esese usa kire sante hinansa enso na enipa na ho no usa kire sante hene yenyina yehu se Nanado samre no okota nipa na o usa kire sante hene wanka se onam kwano so enso godu ochian ye na wa wajina wa watu enti wenu eno mankitinkiti bi wo ha esia otimu se Ghana fo nyina ekira sante Ghana fo nyina se bia ukohia anwrani bi ba ko anam bienu no pa sante fo asema ono eno pa sante fo asema nemo mo kan mu nyina abomu dia
wɔn kyiri asante wokɔ duru nkran na wohu nkrafoɔ mmienu mmiɛnsa ɛna enum na wɔn pa asantefoɔ asɛm a wɔnom mako no na ɛpa asantefoɔ n'asɛm na emu ka wɔn nyinaa bɔ mu a wɔn kyiri asante wokɔfa esirimfoɔ yɛsi kane na nanka esirimfoɔ ne asantefoɔ ɛhwi bom politics foɔ akimi abɔ mmɔden atete mu ama ɛdɛ wɔn kasa a wontie motaka wankasa wɔyɛ santini prɛkwa wɔn ɛsɛ sɛ wɔyɛ santini no wɔn wɔsɛ ɛno na kyerɛ wɔ sɛ ɔboa kyɛ sɛ ehu na TJ ɛba ne sɛ ya yɛnim sɛ sɛbe asantima yɛnim ko santima yɛnim na sɛ yɛnim sɛ santima no so no sɛbe asante ko na gye na deɛ bia nti adeɛ ne deɛ no ɔntumi hwɛ mu obi mfa ɛkɔba ne sɛ ya sɛ yɛhu ne sɛ this is the plan from the politics a political class ne deɛ sɛ yɛn nso so yɛbɛti diplomatically sɛ yɛ so yɛyɛ ahene akɛseɛ wɔ santima mi adɛ ne nsɛm bi sei no wobɛdɛ na wayɛ sɛ waa wo nkurɔfoɔ no ankasa no ɛmu akyekyɛ ebi wɔ hɔ a wɔn no na yɛkɔ so ɔmfa ho ɔne ne sika na wɔpɛ are you saying sɛ asante ahemfo no bebree mfa de yɛkɔ no ho no ɛmo mfa ho dabi ɔmfa ho ɔne ne sika na wɔpɛ sɛ baabi a obɛnya sika no ɛhɔ no wɔ baako no na yɛtɔ so mmienu ɛyɛ sɛ ɔno koraa no afei de obɛyi n'anim na wakɔka wɔn ho na wɔn ne asante ako esi daa deɛ yɛ kan nyinaa no ayi aborɔfo pɛn so yɛnya wɔnom a na wɔn awie ata so wɔn kɔka aborɔfo ho esisi ɛma edurumire bi yɛfrɛ no sɛ aban no aburoni aban no etimi edi nkunim ɛma edurumire bi na mampɔn wakɔgye aborɔfo flag wɔka wɔn edurumire bi na bɛkwae akɔgye aborɔfo flag wɔka ho na nsuta akɔgye wɔka ho na wɔn tete mu saa ama bebree se wɔn nka asante ho biem ɛma yɛfrɛ no sɛ prɛmpɛ yɛ odi kan baeɛ no ɛna wo a wobɛyɛ sɛ nka asante ho biem na wabɛbo na wɔde waka ho ɛno na de civil wars baeɛ a asante kɔboro nkoransa sɛ woyɛ mount ho woka ho na wɔn de wɔn bɛka ho kɔboro mampɔn ɛde no bɛka ho kɔboro yɛfrɛ no sɛ kokofu de no bɛka ho kɔboro nsuta ɛde no bɛka ho nti aborɔfo no hu sɛ prɛmpɛ no a waba no ntitimu no a wɔn aborɔfo no yɛ sɛ wɔn titimu no prɛmpɛ no afa akyire afa kwam papa so ama ɔsan ka wɔn abom ɛna wɔn twa atorɔtoro no so wɔn bɛfa no kɔɛ so nti so ɛno ntira nka bɔ mu no ana n'ani abere a na wɔka wɔn bom kɔfa akɔwo no nyinaa bɛka ho wo a wokɔ bia wonkɔe ɛnɛ wo so woyɛ saa aban no wɔyi n'anim sɛ ne DCE a ɔwɔ saa hɔ no wɔkyiri asante no a wɔde ho bɔ no wofa regional minister ochiri asante na woso de no ho bɔ no interior minister ochiri asante na woso de ho bɔ no eje se wo mu nyinaa so ayi wo manim ayiye no ɛkɔ hɔ no wo mu yɛ no wo ho wo mu nyinaa hɔ wo mu nyinaa kɔ ayiye ni bi nanka arenji no mbeko bi mu nimpa sɛ mmara mu obi a yɛso akyere waso na ya gazette no yɛnsanfo bu so ekɔ bat sankofo nyinaa kɔ ayiye ni bi Gavinya no ne hia wo mokra. Ye hia wo no se wo so de aka se wo de asante de wo mpani di atie. Ansa na aban apoasa. So. Na ne TJ president ko na anu ye. Oni president oni momra. Oni mra pa. Oni ba se ansa na obeye sampa hene no. Je se wo so ya kire sante hene. Na ya sa gezeto. Ni nyina ya ye. Enso okọ no mo no. Sengo obi anko beka se mesramo mo mana me chia me security crowd but already ni vote ne hia no yes your friend advance team ka se ko obetuma second anko ye papa say on pe bone ya ko mbe ka advance team ni mesramo we de nye mo nti na me bae yes ba onye everyday ono so penesa na wa hia obeba be gina a platform so na wa kansam de ya je se epaja sante Omo de say de ba ade ba kwa omo ye ne say
asante ne de omo kira asante no nanso omo ayo madwene se omo de asante ne de ebuo kakra omo obi am de be ma na ma enkrofo hu so omo bu asante ne we de emrante asantefo ni bi na NDC mo no party no o say tumfo de sebe sante hene de ye penase ne mo asantefo ni bi de ye pa asantefo asem ba o sante hene de ye penase ma na ye sante hene no u chiri no ba wo se chirikoko su di ma chirikoko di ma enti omo boa so enti omo boa wo se ye friend sante hene de u chiri o pasante hene asem na u chiri asante a o asante hene na o penasem o boa o boa da na teacher yen san hwe ni se ya ne nuanum ta busa me pa se sesi ya yehunu se sebe nye na atante be hunu de wota no sa systems no mo operate no ano diplomatically aden na santin sha se wo resist alarms or call for emergencies say when na ekoso aden na yen kan ho asem nkire na nanom na mo hunu se ni se no mo de ye o mo pese o mo ye kan ye hu se o meka se bi asante aso de so be attack Ghana de o kan enya din o nanso bibia obeye no wo ekuo kura na obeti se o tikuo na o de aye nkyerɛkyerɛ a iska so on said that nti bibia ni ho a obeye a enye sika enti oya oma asikafo nso a omo santemamu on fani sika mehyem ni fi se o de sika behyem ni ehu na ye begu na adwuma so endi say oye moya asantefuo kuo na mo say we de ye kwa akoto computer na ebehu na kwam despite na akoto computer o de ko che asantefuo kuo a ye begu adwuma but say yesu yekuta intelligence bibi wa so omo kra yen so ye from sponsors omo share kire omo nyi omo anim ana omo mpede ye wo ye no omo mpede ye wo ye to omo support wo sa na tia na ada kenda pa wo ho no mo a ye ka se ye move asojafo na policefoɔ de wɔn akɔbɔ wɔn ɛdɔ asante ne ho banya ye ntimi mfrɛ no phone so ngan yen sɛ jai no jai so yeah endi your friend is saying baabi a wɔn de aduro no nkyerɛ sɛ ye pagya ye ho a enye yi o ye pagya ye ho be yi na baabi a wɔn abubu ya akɔduro no hwɛ sɛ your friend is saying asantini egyina hɔ na sɛ ɔka bi ma sabe wo mu kra empire asem no o ka bi ma wo mu a wo sinkiti se wo man tuo kra obekwa ko gina sa nkrofo no yente da wo yi wo show is wonte da se me wa no ono momu edidi asante atem wan da be no wate se friend se pepe ni bi kra de ni nuanom pepefo bi ye wo mpa oni di wo matem on pana chi da se obeka se meme nye sire mu bi na wonye da Debi enso de na TJ ye atenni a ye die wa na ye di na tem what is say islam ni bi aso life say islamfo bi empe asantefo tem into on be asantefo tem to di sangrofo na tem why what say sa onya sa islam ni no a obeye ni bibi de omu nuam baby aye de omu nuam baby aye obe support ba ye de we say anase on ka hwe wo de hwe nura ya ye ka say your friend saying airport yes sani din keke airport no on say senka hwede asantefo nyina ye din enha omo say kotoka no a sebe obe kon ya ema asante kura nya na fa ahodie kakra no onu yes sani din asantefo emia o ma no so enso nka edin no kodo so nka koye Afrifa International Airport anase Champo International Airport ka obohu de asantefo be so wo mu na be hura gina age efu ato amena mu akyere se ye de ye penokro wo penokro wo enokro ara nyina na ete Ghana obi obenokro nim no so chese
ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛnyɛ yie eti na yɛ sɛ yɛ no kura nso yɛ ka ho bi yɛ hwehwɛ ne mu dodo yɛ gyigyi ne amanfoɔ nsɛm mmerɛ ɔmo gyigyi sɛ no hwehwɛ ne mu dodo Rollins baɛ wɔn mu asɛbe na ɔmo timi ehuru gyina di asante atɛm ebi kura no a yɛbɛboa ma yɛakye wɔ asante ne akɔtom na yɛfrɛ obi W Obuadi na ofi Kumawu area hɔ ne yɛfrɛ obi yɛfrɛ no sɛ Agye Buadi so oyi ne hu nyinaa sɛ ɔboa na baako so ka ho WO1 bi na ɔno so ka ho ɔmo yi ɔmo anim dabɛ no ɔho sɛ bibi kɔ na nkɔ yi a pepe ni na ɔno n'aban ɛwɔ soɔ na ɔbɛhura gyina sɛ ɔko ɛtia n'aban anaasɛ anwurani bɛyɛ saa ɔmo nyɛ nkrani nyɛ ebi sɛ aban no a ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ no ɛnyɛ koraa etia asante nti mepɛ asɛm no nyinaa no obi aba ɔmu ɔman no yie ɔmu ɔman no yie wo a ɔmu ɔman no yie nyinaa no yɛpɛ ne saa ɛfiri sɛ dodoɔ ne tia asante that's all na wo no nso a yɛyɛ tia wɔ no wombɔ mu akɔka wɔ mo ho na TJ sɛ yɛte yɛ poto mu a yɛhu no sɛ ankɔfo enemies ne sei no ɔmo bɛyɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ no ɛdɛ ne si yɛ wo ho kwan sɛ tumi a yɛsi yɛ wei sante ahemfo soso paa o sika ɔmo obi cars ɔmo obi bibia bi nti die ne hunu honom sɛ they see through the media no ɔmo de yɛ no yɛ nananom adai ɔmo pɛ so just a kon no beto yɛ ansa ne yakon na sɛ kon no ba yɛ hyia no sana tie just bi a sɛ yɛmfa ni no ɔmo yɛ na wobɛte ne bi a ɔkyena yɛbɛda bɛnyane na yɛtwa ɔhene bi ti adeɛ bɛkye na yɛtwa ɔhene foforo ti afei na ɔmo hu sɛ ɔmo de asɛm no ɛbaeɛ so so na ɛndiru hɔ a ne ateada yɛdeɛ ne yɛ slow by show so yɛwɔ Rollins time no so saa mmerɛ na wɔne afi yi a wobɛhu sɛ Rollins ɛde asogyafoɔ bɛgu asanteman mu ɛma wonam koraa yɛsɛ hands up na yɛhuru nkurɔfoɔ enti mmerɛ a baafo akoto ɛkɔ Kumasi Central Market ɛkɔ bɔ dawuro sɛ yɛfrɛ no sɛ asanteman hyia no police station po ɛna ɔmo kɔɔ sɛ ɔmo kɔka kyerɛ aban nkurɔfoɔ sɛ adeɛ a ɔmo de yɛyɛ no ɔmo hwɛ ne yie ɔmo kɔɔyɛ na yɛkɔ kɔɔlu no yɛkɔ yere ne ntoma mu ofiri ɔbaeɛ na ɔmo kɔbɔ dawuro Kumasi abɔnten so ɛna asantefoɔ nyinaa anadwo bɛɛ 12 o'clock ɔmo ka ɔmo ho bɔ mu sɛ afei deɛ ne mu nko yɛ nyinaa so na yɛfrɛ no sɛ Bunahafo hɔ a na ɔhene bi ɛwɔ hɔ boɔyam hene ɛse ɔno deɛ ɔwɔ asante wɔn mu kakyimanfoɔ ɛka ɔmo ho bɔ mu ɛkɔ yere boɔyam hene ɛtwa ne ti bɛsi nnɛ yes adan a wɔso ɔwɔ asante ɛyɛ pɛnso Rollins penso yɛ asɛm no ɛwu abɛpem ne obiara wo na wani afia na wotimi kenkan de saa de na esiye boyam hene se wo ya asante ene na nkofo nyinaa bono ho wono ma omu kire asante atimi anante ko boyam ho ekoko na boyam so okon pa so ena edom akoe no omo ohene ndi omu kum no but omo aka no edwane so se de ade nsi eno bi na sese eno bi na yehu so teacher aro sam ya wo kan na me say baby me say sese no a yehu se Ghana fo no bi no o madwene firi o na so nyina Rollins Pence wo ye yete ya sese no o mo ye ne through the media aden na ye nananom sori a ahemfu ya wo mo kɔ National House of Chiefs ya ɛhɔ ne nyina ya mmara wo ɔmo no so nkyɛ no mu nim ade ye nkyɛn ye mmara ne se wo ye paramount obi se wo ye paramount chief ya so gazette no nanso obi sori ano no epu de obi de eto amene na ɔmo ntimi protest wo House of Chiefs wo na wo sabi ɛno na sese adentia ɛno na sese wo mo ye
so nga we do National House of Chiefs na mo pratum say mo parliament no Yes. mo pratum say de esi we no yempene so nanso ebakura mpa asantefo ewo mu no na omamwa omo kura na ese omo kan so omo nka omo na ese so omo kan enso omo nka so omo che ho na kraka bia de baba na no ya omo ka se omo befa ahema de omo akoye plan so de ahema no ko du ha ya se wa mamre so Tigano eno nyas enye kurowura na ebe won ni wo mananka yete asa yesi ya twefam na ya twefam mbacho ahemfo dodo se ne ahemfo dodo se ne gina mu Asante wo National House of Chiefs wo dodo ese National House of Chiefs ya ahemfo omu ni okra assistant o omu nyina me pese mo ko gina mu Asante egina mu Asante ena me kire se omu National House de odu ho a Asante fo ni hokra na omu amanyina omu ye Asante amanyine ebro siste anaka akra no madu siste ebi se Asante ma na da ho no ebinumu akọ omu ho so ho te se bia yeji obondi abon kwa o kire Asante wo se onka ho doma onka ho enka ho drobo enka ho omu akeka ndi yi sankofo no firi mu a wo de fa ne se omu emfa ne omu ayare nyina tani nyina bum na 50 kura akọ National House of Musa 50 fa ne se 50 Musa now yan hwese say currently omu a egina mu di Asante ankasa says currently me say omu buru 50 enkro ahafo ni nyina gina mu Asante ena Ashanti region nyina so egina mu Asante ansa na obewura bu na mako bi so abeka ho enti 50 die omobro da be no ante sa ahafo enhemfo obi kasa na no ya friend say go so hene ekasa ene eyika ekasa kakra bi omunyae na teacher ekasa kakra bi omunyae na de ehu ne se wo NDC a so ho nyina se NDC ebeba na yi nyina ye mu bi de na ye ka ho enso ye chesi e ma ye ko eza na de ntia omu hu se omu ye bibia tia Asante ye mpene ntina se ekum kura sisi ekum so na da na NDC fo a omu ye Asante fo a wonu mu wo NDC no omu ubetimi akọ voter region na ko ka se ye friend say MPP fo a omu ye every voter region so omu ye dukura ampa ombepene ama wabetwafa voter region for so omu be kasa ama be ku omu ukosire mu nso a MPP wo ho enso ye bibia tia eya MPP a onfa ho ye o NDC nso ne ye bibia tia NDC a eno nso onfa ho ebi ne motaka so Asante wona sie ye normal tia Asante no ni hobi no kwa no basore ka say no ye mo ya na de ye mpre but ni mu no de na nim no de o de adura na nim se da no boa e bi se ono no mre bi o ka se your friend say o ti Asante a o ye den ya omu emfa o nka o mu Musa mutaka o kan already o so da muntaka no akasa asa we emfa nka ho se enipa o ti ho wasi uda wa ha wa prosika wa ha bibia wo ye bia wa ha ona ma ya jije so na nke ensa nya oda biem ansa wo hu so ka wonu kra timi ton sase wo santima muntaka yi na anu yi no wonu ne ko wonu timi ton sase e wo santima mu asanwase Kumasi the heart of santima mu wo ton sase omu de demonstration ti ase waje omu sase waje asase kese te so obai wabusuafo nyina wajapade wa Asante die na Asante bi yenye debi na TJ mamusa o based on the work baby eney omo friend political Asante region asa omo ekosi Asante region ankasa anan wo House of Chiefs no omo yesay no Asante region ankasa 33 and the one national hall and now they have
Ashanti region kwa Ashanti region. Minimum so me 5 po. I just grabbing. 5 no. Territory no nyina eka region no. Na omo kosi anam no de region bia 5. Na mo representatives no region bia 5. Okay, yeah, right. South 5 region bia. South 5 no. Sebi. Wo mo ko ha obi ye kase chen wo mo national ho ana wo hene bi ye kase chen wo ha. Mi pese bi wo mo kra na sebi nka wo mo ya kase. Wo mo na ya kase pa. Mampo hene permanent member. And I say Sunya ewo your friend say Bompata ewo or hene o mine de na obi so jewo. Okay, enti yan hwe. Edi enti na say ampa say asante ahemfo biti say twebo akodua ejoso dukopi mampon wo mu gina mu di ntoko ekon de ma asante na yewura wo ho nso na say tu won so wo mu de koma no adenti na wakọ national chiefs na say obi afa santehene ama ne mpani nsem chia no obi timi kaseti ya sikadwa na wakọ sa nipa no woni ni kotena ho wo nso ye santeni a wodi akon protect asante na obi nipa ba ko bi aba na wo de media so e kan nsem mfrani ma asamfa sabi wura ho na nso wo ntimi nka hwe ne teacher dia e de ntia ni nyina ne se wo mu no a esiremfo wo mu ti wo mu committee pa so wo mu party dinimu wo mu committee anwonafo party dinimu wo mu committee nkranfo party dinimu wo mu committee party dinimu no mbe committee o wo mu ankasa ho no mbe committee o asante na ya agenda omo dwene kwanya mbefa so abra asante ase enno no omde ye omo meeting na asante fo na nsa ankasa no adan na mo de mu committee no bi na mo nko yese ye de sebe enko bre obi ase nanso ye mpene mo obi mre ase senga yese ye batu da be na wate sa asante fo e committee da o ye pena ye de asam na beto omo committee omo hene bi na fra omo so omo committee omo ana eko enso udura asante na obo ayi so ene sante hene na yanko an yesa ti bibia na ye process kura meka bibia kura meka o sante hene na we state no independent state woman pon no bibia si mampo sante hene ene meka bibia si sampa o sante hene na emeka wona wo sampa no na wo be sore na wa kwashi o konhia no na se bia obi wo santimamu no wo mboa bia ode aboa ne momo nkoye se enko declare no se Ashanti war un declare no se Ashanti war kra no engrofo afa no se Ashanti war kuntia wow afa no na se strategically no wo santi ekuro na ya wo santi kuro no wo kra no wo konto kwa dada enti wo no se bi obi be tua fa so o twen se me twen santi hene se santi hene free man ya ba ko na ne ode ukotena ho se ye dey because we independent state grabbing now grabbing na say your friend say hwafo every from place abatwa hwe grabbing so a wo de nse wo ko ansa na obebo amane wo se me twen sampa ye bo wo ko na fe ekon no wasoma me abebo amane na nya se uja to ama osande hene na asese nipa se omu ekoma wo ya ne sade ya ne wato amana pa ya Ashanti ye sada so enti se emfa ho se o man eso anase so obi be kan ko ade a o so ano o kun kwan bia be fa so akon bia fa kwa no so na kun ebetimi aye verba ebetimi aye e friend say o do ano diplomacy ebetimi abaze media for media no yo obi anka say e friend say eduru ba bia ye fatu a se ne enye esabe obi na be kan kire o se fatu anu ade ne ho beba na se amre ya e wo mu enye tu asem media ni pa say dia me nwa say eko media for kra wo Ghana nyina ye say enso sampa for empendo do say na wo mu ejina media say omo ye enu say ya TikTok kitwa bi na number bi media no unse media ya Africa so de bibia o pese ye nti onka bia wantua sika ye nti onka ye ko emre bia Lawrence wo ho a ni etwa me na me top pages
ebi a graphic me kwa because outro bibi fa asante ho a ye publish yeso ko tu sika nsan nso wo to nti na me to center page of private newspaper na me dey go ho na me dey asam na go ho nti e chase meaning na na yesa na e ma no eti na teacher dia wo ka kafro dia wo ka man hu say asa ye nananom no a ye de ye so ye de wo kwa akon wo koji nkura hodo ne ade no asa emre yobi ba ma wo mo nseda kura underrate the power of the media na ye tu no a atamfo no di ti asante wo mo di ko ti asante no em so wo mo kai kura say media na ye powerful too enye wo masa asa wo mo fa ho ye wasantefo a wo mo ekomamu wo mo NDC pa wo mo kumamu ya enye adeboni o se mumu ne bia wo NDC ne bia wo CPP ne bia wo your friend say MPP enye adeboni ne mumu wo ho a ka hu se mi wo we se de asante samba na mi hu se sisi asante a mi gira me NDC no mu nso me mpre enu bi na me ye wo your friend say emra na Rollins wo ho no me kamo ho nanso me hu se ade an mo ye no ti asante a me mpene ye so ne kakra bi endi na nke ye doso a nganga to twantem enso kura kakra bi na ye no kura etimi ma no ma bi tukai na tije na kafra me kase sabi mi am yakoda kura yi na me wo group bi mu na obi na manitua no na waba no wabeka me nchi waka ne poto na me se ma ye din se me yesu me na me ye de me na me ye boade me na me ye gentle na waka ne nkofo bi atwera gu paper so say eye no kore na wo ye din how much more National House of Chiefs mo de ne say eniema bi afa hini ehu ebede basa wasa ebeba eno wadwuma na esa mo ye na wo bi kasa da be ne ati say omo kasa enke ye National House of Chiefs ho na ba kwa sore wo kan na ba ko so de ato so na ba ko so de ato so nganu ano wo mo nte brofo nchemo wo no mo nko suku nchemo wo mo ni sika nchemo wo mo nya manhene nchemo ndi ada ne mamia mo ano na nanu si ye sampa asem ya nanu na ye wura tena santeman so na wo ka na wo se minimum one kan sampa asem ba mo ja abom so no yi miama mo ya abon so ja abon so sisi ya nanu ya kase bibi ayi bae yesi okay ahafo munyina mu asantefo enti sede Ashanti region Asante hene ena oye president of Ashanti region nka beya enka ayi ahafo mumpene na ayi Asante hene no nsanye president wa ahafo o mampene ahafo na mpene adentia o musuro say ene oyi o beye president wa hadia anka na etana koyekesi hwe omo agina da umti really nani ene na ye wura bodwa so mo aso nkuku nkaka ba na mpasa ya say antimafra ye wa sembo no po na omo namo a sabe omo ka ayi press fo a omo kasetia asanteman ene ayi sabe na chiame wonum ayi your friend say ada na ayi omo ntimi nye adekoro no antia your friend say omo empa asanteman na teacher and okay you say yeah no crowd some of us here there would ye o kwan of us to we here o say Ghana fo nyina wonya time ma da bre na run so wonya time dem say you say yeah crowd no Ghana fo ne tie you ediom mo ye tribalist we ye this me say no mo nim say me santine me timu bi ne ye bopo ti asante we tim bi ne ye bo ye fancy yo so say ya ye kan ya si lumba na de ben o de senka o yo bi fufura enkankan fo nkasa da ben wati senka fo asori atia tribe fufuro da e wo Ghana e be ye bibi agisa asante fo nko ani o mutai so now so tia o say o mo chi na me die so case na ayi your friend say na ayi achimabuakwa Chimabuakwa oye bi oye de do ma hene ye Chimabuakwa ene fi ahye sir yes Chimabuakwa wono so ye de
Ose. Ono oye day. Ono na osori asante hene ye nyina pe ayi e friend say onso nche obi ayi bibi ye be na asante mama o se da bi emprem ye nya na emfa nkontran ayi achuma bu akwa ona na odi animo enra ya na asante hene diplomacy and tact atimi ama omo na ade a wa be ye no Ghana ha no de ade kro no anje won ko no ojani ko tuma ayi doma ebi so oni doma nyina na ye bob so ya no sere kwafo no Dawson na sanfo no nyahu ye teacher na mo person ye ade ye person ye bebre o yen kwan ni nipa asam no upaja ya oni abato agu o mutimi nyehu asante de broni penso kra broni kra ntimi anyehu hwe eni penso o yehu na ye koduru baby na o pe university akwa udin asante din Rollins penso ye university nkra wonya bi abrantia bi wo aban no aban wo ye wo fra me na 4 days wo ho na obobo onwuma be 4 wo say ekwan omudi asantefo ewo mu fa so wo sa offices no ho ye tie kromo me say Ghana ye wo office wo oya adwuma wo baby a me modintia wo say brother ma show video bi na me ye adwuma aban no mu na ye wo offices no government sector no ekwan ye di asantefo ni bi fa so wo adwuma mu ho it was shocking ye nim na ta opa ye foreign affairs ka ho foreign affairs ubo hu de esi wo ya sesa nkrafo igbefo mfantefo na foreign affairs ya omodia wo ye na wo santini na ayire so na ba ko na mienu bi na de mawurom se be ya o ya na appoint se na we ye onye santini oboa dodo no sa university na ebe kwa chancellor obohu friend say they suspect you say we are santini a unya chancellor no unya efiadu bo ahen penso efi professor Dolphin no penso enso putimu say aban no kimi huri gira say we no amoyi no yeyi obi na ne papa na ye asantini wanchi hene na ne papa na ye say no lecturer e wo tech or qualify to aba no Rollins huri gira say ompre onu kwa de ene mra no ayedi aba no e be sesan o sesan no so man yeyi if you say we oba or soft spot emasante na unim even enkodai kura wo say hwe na no na me follow system bi o mo operate to even the young people today in between see yenyahu so ya santini and after Asante region now they are using a strategic malign they are malign you say kumase for no Asante for no man temple and they are malign the people that's it what you are your programming omo so omtibrofo omo yonkona yeah I mean no cre ba woni no cre omo yes on na omo dey malign omo they use that to malign you na omo aswitch on near the in fact the ono kra nya good near the say leading role na say waje tum say ontibro na the leading role kra ma wo mo hwe omo ye program bi wa kra for sponsorship and me hwe program no yeah no so ade we de Asante region for na ye good no so omo kasa do omo nya papa na yeah won ka ye ne nim ye eti ade ye sika sem no edi to me ba no na de ama ya switch mu ya mal ye government projects na ya government projects aban no eheda e project ba Asante de ntia o heda de project ba Asante no obaye no ngununguran na aban no enya sika kese afrimu ebi se road na yese ye na Asante a nimrika pa aban no pescadia eno anse mum yanko ye na Asante ene aye no sapete na sika na aka no na ye party ho me say boy ba ebi the okay boy ba ko oye adwuma bi wa aban nim aban government sector wo say ye fa na adwuma no na ne nua ba ko ya mfa na yese no ye fa mo Asante fo be tu wa ha mo be dominate wa ye mpesa mo ba Asante sem wa ha eti wukra ne ya fa no oto mo ka che ni pain sa wo ne ya fa no wo ye ho Asante sem wa ha ye be yi wadi ko wo ye ho Asante wa wo ye ma wo ye tribalist and I'm say hey what's it brother ade ekwan ye mo de ye fa so no che say obo di kra say Asante ne no
Udi kwa na bebo na asem mpebro ni din wohye obi kwa na okatwi kwa me adana katwi wa asantini no Mese BBC wonim wo ka kire ekuo bi se mo kasa no obia mfa woyɛ asa fa ukrom kasa ka ho wodu ukrom kasa ka ho ye ne ane ye make a ne ama A or B nti wanya A or B wo ukrom kasa mu a wode ayi religion ka ho na nya yi kura utim ko university so eno etimi ka kire nko bubu se momfa ayi pen tuntum mo ye nso hwe a momfa pen say index number nti ye nhunu ba wo de pen tuntum try be hu ye make ayi nim de be ma wo ai wo mo ye koso e kere so ya ene nyina ma ekwan na o ma dane no nso omo ye so wow na o tia ade a nyame ede ma ense asante no omo doso enti usi omo kwan se de ya na stera na ebi anya kwan abewuram kanye sanka ba konkura ni hwa omba ma yage and teacher deliberately unim so omo yes aso a na o hira ba oh say amamu nkasa so I say ye do bone ba don't complain who complain mu chechire mu na akwa say ye nyina chechire o man ba kuto omo yes na omo ye feedback man de no nkrofo na je o ma je atumsa ye nyina chechire o man ba ko ye kan sesi ye benya atamfo a unya atamfo du a emu nan asantefo say adenti ne ye ka de ye ka unya nimpa du a o mbeka say tia de ye ka ya emu nan asantefo oh yeah ona na ni ate abroso ona na on te hwe ase oni fela oni information but yet obetufo de ko nso e ba se ye entokwa bi asi na se ye ku ye ya nya wona wo kan se wo de wo ye NDC o ana se MPP for na ya o de ho na wo kan se ye se ye kuma santofo ye kuma santofo wo sa santini kra e bi kun wo se bi keke no ebisi wo hutus bone tusis bo ya enkrofo sare ane utimi ware ba bia a wo pe fine ye ma ene ye yadehye ye ma ene ye yadehye emema yesi emema konwa etimi kwatwa nti wo ya ba ma utimi ware firi ba bia a wo pe na emmo yo ba de a yesi tena ufi tena okurom na ware ade ntia BBC a mo ma no han ede ne ye de bobo mo ho ba ebi se Panisha Obama bifi baby abe wow. No de okonu krom na o tan wani a. Obe den bema de tan ni a onim kwan obafa na wo ba no. Ebi ti wo hutu fo ne tusisi fo. Yeso obi anku na yere. Omukum omu. Obama BBC Ghana asese a ne enka se wa santini bi akunu ombekum. Wow. Enso untimi nkan kira santefo se wa ware ayi ohoho bi akuno onye da bi onye da ye donipa ye nkoan ye donipa ye nkoan ye penipa ye de dia hoho ene ye ho asre ye ho asre asantefo de ye da hoho awo no so tawo muntaka wona ese so bete ye wonu asantemam so hwe odidi apoto hwe no asase twema so woni omko meeting na ono mbekọ a o sore na kasa ba ko mienu o na de ya to san obi abofu yeah I Party. Yeah. Just say I don't know. Me you see the presence no whole presence kra na ye envy and I say ye anger to somebody presence keke no. Yes. It will be problem. Party. Yeah. Yanzu bibia ye bia eso nye na ye himfo ye dikurofo ene ya brempon ene ya manhene entuma na obetutu awutum so watutu. So wo mo aka o manhene no amamwa entuma no ya hye ne boto. Bibia ye bia ye de hote. Now DJ kana uko fruka na ka no nyema osantini uduruwa o se driver akasai o se akamie o se tumi enkometia oye omo ya kanu bia uko yesa yesi wo kwa hwe kwa ya to oduaku nti omo no omo yesa omo no ntimi ye no uko ya na wo ye tamfo ya o ya tamfo otika nu ko si fomo so asantini huhu ni oba ya kana enyema na o se yenko ye ntu ni yenko na o maline no maline no na interesting but teacher mamusa question we you
ye nuanim bisa e comment section wo say so we nyina achi adan na kurowura ene nananom bisa esa entertain politicians ya wo mo ye wiki to asantefo yi wo yi ano say anu ye de tietietie a ene say twu eduru ho a ene ye pendanta ade ne nya nuru ho no ye hurihuri manu nuru ho so na emom na ade bi ho a ye frɛ no asanteman nhyiamu eno aman nyina ene o mu hia asantehene enye ateamia enye sebe e friend say enye abonten kokomu ya dwena wonga sampade ye wo we asanteman nhyiamu ena ekohia na hwen say ye beye ne dan asante fo himfo no bebre wonim de enso sa asanteman nhyiamu na wan eni obi o so Devi ye o ani say ye kokohia eya di asem kwa na edie na mmom say ye kohia wa bra eye kokomu secretly say asanteman nhyiamu nanka we na da board so eyin for na say be wo mu ti ho kire wo mu wura enso ebi ma wo madwurum na wo hia obi na wo de fa no so a de ntempa na wabato ake ontie kura ntempa ontie yo ntempa na wabato ake wow but teacher dia wo kan ene nempo ni amommo ne afi amobekoyo ne enkoda ye di akire but teacher ne ye future no ehu ye yete asantemama enipa dodo ase na hu so mo house of folk ene ya me no ka say wo pe house of folk fo a wo no mu ya adoso ache kotoko asantefo se dia na wo mo ya ye pe asantefo e wo house adoso asantefo na konkran ko he se asan enkran fo dodo se na support kotoko sebe ayi house of folk no or relegation gra de omugina enso me enhye kotoko ba ko mienu omunya de na free na krom mini kotoko biem won yesu bai ana de America meboa factual sa hwere wo ma ye dwane ko no omo wo MPP a omo dwane ko NDC dwane a wo dwane ko NDC no media me fo so me nzuma ko me nsusu se me mpese nyina ba ko faako ebi nkwa na emom wo ho a empene amaye ye mopo ntiamo that's right enya wo party ni here na emom empene maye mopo ntiamo one this ye emom obi bie na no na hu se o kira asante a kurigina na woni ni fancy ani se nyina ye o NDC untimi ngi kanse wo eno no so we di antisa ya no mfo ye nuanu me wo NDC e wo political party we ye nkama no ngosi se asantefo nyina anko mpi beda bida nyesa ene yeka ne yeka no monti ase se yese wo NDC wo ye tawachi so wo NDC ne mbom NDC fo bopo no me de NDC no na bopo ati asante a empene mo mu se wo NDC ni but wasante sem de wo mpene where wo kan mi show ya metiso ye to da obi wa betena comments na wa frɛ say often say be a member boss was say no about attack asante but say wo hwɛ me so no mempre ma wo da say show ni de ye be ye wo nya asante ya me fa but say wo be kasati asante mempre I mean omo ko asante ba be wada mempre ma wo so me kan wo de ade na be ka de wo ya asante ni na wo ta asante a wo kan omo nya asante fo omo ta asante no wo de wo no omo nyina pɛ wo kura wo de tan chen omo de case na no den teacher nti usro ma asante da ache ana se Israel for ede ebone na ye omo ye ya ewiase nyina ye se ye nkum Israel for nyina obetumi a kire bone kro omo ye onkoso na na omo koso ombo mhu wode enso etimi de propaganda ye ya ma omo be ye tan e ma ye kum 6 million Jews enti se wu na se wanye ho hwe a na ache suro na wo kana wo but o muntie ne yo wo se amoye ho se ya de a ene na da ache Rollins sorry ya wo se o kira asante no na asante fo ya den
Oh yeah, na fe we asantini kura na osisa udi. Kodu ba bia o ye hin ya no ontimi mo na no na yesuro. Baba anwe ye ba sa ba biem. Na no na ni kwase e makwan na ebisi biem. Hwe se me kai se 2000 na kofo ye se oba ba je akunye na free ndc fo nse no maame bi a watena santimema me nim Kumase a nasefo a wo ne manyina wa wo enso maame no wotade ma santefo na obi na no ka asem se kohia maji santefo maji bibia boso mo beje maame na sem okan sa sem mate won kofo bibra no eti asa santefo agi obi bibi nti ye pia wo kancha na manfo bi ani age obi se santefo maji Ghana japadi aboso asantefo agi Ghana japadi aboso bia o ya adwuma court registrar won kan ya propaganda omre tu on say asantefo be ba be fapo e dia konkre e dia Kumase wase me nye kwasia e na ma ba to ma aba ma asante ama ya be fapo akọ friends aba fapo akọ he say o tan obi a untime nwene o tan obi a untime nwene ndi won say waje di say ye betimi aba fapo de akọ one professor bi okay university professor bibi mi won video na won ni professor we minim so no mame hwe ni de no Kwame Osei Kwaten abusuye wo say chese Kwame Osei Kwaten o Cape Coast University wo say ade a wo mo de ye wo mo asantefo wo din ho no school no mo no it was shocking teacher de gina so na me ma tiefo nti asema we professor ne ti asem a we santini ti omo de ye no school no ko no omo yetu ma ene ina da so ene we santini na ya mai university ami so me ka se kama so much wa enka e se me go chi mi na we ka so me ta wo bi ati obi person oku me ne bi be vice chancellor ko bo no ye do ogu ese ko shi ni ma we se na me ka se na me ni na me na ma mi an ka so ko pi ni pa so akọ na ya ba me ko be drive na ko pi bi so o di ele ma ni so na me ta bi me ma so ko ku tu ye no ko tu na sie no ye na ade asa no ni se me ho so ye ade ko chi no because ofin say asantini abe vice chancellor ti ni ni so o se ka fi ku bu so asantini ni ni so me no na me ka pass down me so me kwa eni ti no mo pe se awon yena asantini ne na afọ be nya me sha no na go sia nya me sha no na go sia okay we are from Baja Samote we professor academia ko ye ka se we di wako school asi professor o say adaya asantini abeju position we asantini abeju position to mo hu ahyi e wo university ho ti asem na ye ka kire wo no teacher am say one thing mami translate into o say omo sorry omo maka na asantini ye two of dodo ade no mo ba beji aboso ade a obekọ ne bia dean of this asantini director of this or asantini team omo hu ahyi ano no eti ye tu omo aduro wo school ho professor na e ka so nyame na e ka sa professor na e ka no ya wo kana sa minim de si o unim ne pa o minim pa so ya tora bia eno ma e keka ya mitimi busa no ono na dwen no a kire mi mu so no a big history professor okay enye bi ne ye die so enji no bibi ni ai busa nti ono na e ka we radio so say de ye no no ade am de ye no nyamsum ena de ne ti ho nka yakunu dada nyamsum ena de ne ti ho ka yakunu dada so enya ono nso hwe ndi obi ho no ma ye ni anam na ayi alanchematin ka se ye friend say o ye fantini yantida political speech organic because your friend organic so every say wo hu say ade a ono ntimi mie na no nka enso e koso nti me ko ye mfantini kakra de a ene me ho betom nye ono nko bebre yesa ayi your friend say wo de hwe guru super omo politics mu what is say obi asori akasa atia de ye de asantida omonye omo MPP fo ekura ekoto abai na Kennedy ekoka se wo no no ofri bantama ne ofri ne yiri mampon yehu ya no se Akufo Addo afresirimfo MPs ne nko ano no makohia adaya ye ma party ni nsan kwa santimem ye enkoma na ekoso party leadership ye ma ne kwa santimem
ade no ye no ye wo no mo Akufo-Addo pen so so MPP ayi homutimi obi ba o Santini obeso establish mo se engrofo me bie ayi industries wo ba no Santini e so $1 million dollars ayi yen sama e de pama Santifo bebre so yen say Emma industries e wo Ghana no Emma ya Santifo de and so any party ye pa about what ye say Santifo ne be me ya be di president obi e pe Ghana obi e pe position so Santifo ne betima me ya di president ba wo wie na akoka pa o kama no ntum omodos na nye bi ekura omodos ye kan ye friend say bibia ebesie bia no utimu say o ba Santi din say anansa wan te say dun gadia o presi Asante why because o to me and mra no wo NDC pa strong NDC no no ye propaganda ma Asante ho ya tai we cry ye kan ye so hwem and there ye say na say what and why me ba eja me ba wo hwe video we ni one na national chairman and one SS so ye Santini ofiri sekwa and was one SS onima Asante on di animu no oginem sanka so ko catch president Mr President abrantie ye gine so e be say chaos beba ase di katia gina ho no one na sanka ko ka one gina ho ba one o kire say de o ye no what the propaganda oboa so odo Asante oboa o the people vote so Naja TJ ase ye taba ma obi e use omu use you ana ye di na taba de ya dada na me kan kire o say she party mu pa party bia NDC o MPP o CPP o Asantifo gurus wa ewo mu anka esese omutiminya position kra ye ma Rollins and yere ono tip or strong o party no yes start a friend say June 4th movement na anrafo say na June 4th movement actually on bagify o mu bagify ma Rollins yere say o pese o ye candidate yere asam to no so intentionally yere asam to no so PB Obin or say or person or a presidential candidate man DC there are some to so na Asante watch ya san gombe sorry aka say we dey yam penano alanchira matin there are to so na Asante for yedin obia ndi ye we ndi ye wu anga nye de mba ne say your friend say nye duro ide enenka me wo party mu kra me som party ni kakra nanga me wia me ho aba your friend say me kuma say me na ho na ma beti bibi ho akire omo ye nkrofo no kra na omo kra na boye form kese ya Santifo MPs omo kra na boye form kese yes ma nko ma onye a friend say akwadu no wo akumada tomatoes a friend say apreku yeah Kofi we renowned economist renowned a day na osusu hu say Emra Asante gehu ye gura nanga ma kamutira bom ye ti Asantema bank ono de Asantema airline Asantema shipping line say in yanso bako ship ansana wo de fadino to so Asantema shipping line Britain for kra ekoto ship warships imprenu e de Asante din to so yes I'm say yeah so, yeah na HMS Asante yeah wow na ya de mai ye ko ship ye ship ye high ship ne mfanye cargo and so ye me yenye aban no me yenye come despite no muka so mko ye airlines no sise wo busa ho de nje o muntimi ye frustrating no okay ya mgusu frustrating no ye ma onye say registration no a go register no wo be na ni ochiri wo na ti wo better no and so teacher yama o granting Nigeria ni licenses so pretty airline Nigeria easy Nigeria yo okay Nigeria yo
And I'm say, when you're Santini, dear, you're okay. Hey, Asante for children, chair Muchira Santino. Who can the Yahuno? Yeah, dear, yes, Orana, yeah, Thomas Santini near the next one. Share, dear, come despite. Any person prove, yeah, or the time, or the time in Yan. Not in Yakocase, a Muja Crash, or Bob Scano, say, Yanfanchino, or the Escadro. Na Yakocasa. Taben what is I'm going to be ISIT ni Grumida. And sit down. Taben why is a Pepini be Mahama Ninia Akoto playing. What is almost Cassetia? Every woman I did because I'm coming. Money. Over my come despite and got to playing. Now overtake the assembly. Oh, and you won't be dinner temper. So I'm first can be a woman. What it? Now, TJ, and your one was say, Asante Mamuna, I will share resources, natural resources, free walk. Now you were MPs to do be you were ministers, you were him for, and one answer your resources to here. Resources free Asante Mamun crowd also. You're some fast one year at Yetikurimiana. David, the same man of cry. A man. And so young Crawford, the woman said, "Ya do mra, as I say, you call strictly private. Asante Mai is in the university. I buy so my own Canadian be on fat, near Quadia. Asante Mai Hospital, or say, I bind the CEO, a baba headache, confanoche, no, I say one. Yenya, where dear. Bibian, why you? Oh, now, and you know, a friend say corporate entity. Bibia, dear, about one dear, Ubianco sabotage, bind it, and go, yes, ye dear, then beat ya bind it. So, yes, Rebecca said, Fena, and Mumian fast and TP, and I am fancy, the Yana said, the baby university. It will be a polytechnic, not how the over idea in TP, a compulsory, a bilingual near the call. Jubawana afa. By no government, and no government, no on sabotage. Such as a bilingual. I say by a bilingual. Over sabotage, but and come on nobody or sabotage. So now, no committee, so I'm no committee, area or the Okobi. Hey, asemo teacher. Teacher, asem na no de wo ho. Na de ye kan say ya I see a media so nyensem nyina na betima kan enso so ye nuan masande for ne tiase se. The ye kan. Opa ma otna ade enchene ubohu na attack on teacher. Ubohu asande for ba kwa kan omo. Wo ma betwa torato class wa kwaje bribe. Munti o na monsesa mwadwene o. Monsesa mwadwene o. Na de amofi so omodom no. Omo ena obi anua bi kura atwa se dumire bi o meka atwa se mokura mo nananom ka se komo mpe Ghana because mahum mrantie bi o mo ya anwonafo nkura fo bi o media no so every day consistently asante for ekwa ya se mo mpe independence no asante for Eka so mumpe so join Ghana. They were not part. I am telling you every day. Me watch you every day. Yes, young Crawford. Yeah, to a kina. Yeah, kunto kwankwa. Yeah, yeah, teaching. I don't hear. Teacher. Oh dear, mammy from Siampacho, mammy has will be a question be a obesity job, but more than any or something in Kodina on Eco Kansam which ran a man. Now they are working to what? Only be far, only be found. Only be far. I want one video back could be 90. We are day, wouldn't mean far as Santi, and from that. We are going to Olympia and go with Nagaka. What in and meanwhile, and what you can do, Nanka Mampoyan, so yet, Nanka Gabin yet, no way yet, Ngahana bet in your room. Go beyond to me first. Oh, my
VID. Hey, Asante ahemfo ibi. Wow. Ena yewura bodwa nkwa ne yaba ne yabesa ne yedi dapaka ne asa ne asoroko. Ne asoroko sa. Hey. Oya, ebinum kura tumi ka cho se ebi ana impediment kakra bi odura hemfie ho ebi kura odinasemo ebeto ohinanim na henkwa bi ya onim bibia a confront no didi na tem ahenkwa bi didi matem dia ni Asante no kura enyame biem we yes adabi I resign da na is Asante eni omumo because say ahenkwa ni bi kura obi bia enso so push mo na hunu se na bamu obu se wonye Asante ni kura bi me ma Asante kura are ya bamu buguda oti wayi shwe nkrofo ya bamabu bebre ana ya nye ni sei nti ne mi kira Asante na o nipa na o kokon ama no se de wo si gino sa na ogen Mr. Asante mi kwati mi ba no afre me won say ne no de wo ye no bia hwe obi to wo ka Asante asem bebre kra ma ye tribalist mi se me nya Asante fo mpanifo bia o ma ko school kra o obi ani wa Nyankopon amon tribalist obi ani wi ase you for omo ye tribalist chen obi a wi ase you enso omo na yesi omo ye Nyankopon nipa na wo a wo te a ye de Bible ne ya wa honkitwa bi abeto ha wo na wo kontia friends so me chira de fa Asante no unu Asante ni wi a wo chese wo pese so wo ko school nti de wo ye no ye say tribal so wo ka Asante hey minister ne kura ni now I'm educated fools no dey me kura dem I don't listen to them omo tend to become educated fools and it is Obi use Machiavellian tactics try to malign you, try to compromise or destroy. Who see who ye? So one thing. Now why you ding? Now ye too fast. Now who sugu? Now why you ding? Ye too fast. Now sugu. Na ni nyansa ne say. Asama me mo kan nyina no. So eno na ediswa. If say me edin tena Rollins mumu. Wabra no munim sane Asante ena ma mi hu sa no ma oh yes wadi o ma kire o mu hu ya no mbe so mu yi mi fi wiase ami ma ye we ya na wo che ho no mu se o de Jesus ya se hwan unim kan na tj na na champo say ye musa o say Santimane kro Santimane dia o to mi so be command wo hene bia ma na sori aka no ho ade na won command wo mo ono so question obisa no na na champon de kan say so wo hwe Asante empani nsemo a so emra na abofo no bubu ya pre no sana aman ni bebre wo no mo ho enso o manko ba ko na sori oba na sori ena kumase ene ahafonum eka ho endi sana yesu yen de no federal state so federation endi Asante onze nanu ya mampofo besai Asante omo ba ya complain bebre chira Asante ne say your friend say or hini we say Asante na say be no kind was say monko na sam mampo hene ba mampo hene asem abekana asem federation respect for the federation but you know monti Asante system na say your system to America for no federation ondi teki mo hono mo betumi across akọ another state is a command region dabi say Virginia for nyo masem a ntokwasi omo abeko omo state para omo state bibia o na state enti se Asante hene sorry anya na na se na one aban na ekon ebi se wo ya bia wo be sorry se wo ye bibia no Ghana fo nyina timi ditwi ekotia wo Asante ni a wo ye enti se Asante hene yi nanim ekoya sade na besi be hadwen enti wo mampon na se yesisi wo mampon obi asore wo mampon ho se yempene NDC fo yempene ma Asante ni enim na wo se me o twese na wo te ho se kumase emrame emekoma very yani sa
What is anama sorry, Mampoman sorry. And yes, Santimana, sorry, Mampoman. Muntia, Santa for Muntia, a system and Han Muntia. I'll be plenty and a boy already, and that's Santa Tierney. Muntia pa. So, yeah, the state in a sorry. State, independent states, and a sorry. Yeah, the BB, yes, Sampa, and yet Kumasi and a Baba man's Russian say, Sampa Munja Hong Kong. More Sampa for Nana who say, more backbone, a yira, Bombabua. Namo one pajama Huamana yira, one of Bababua. Hey, teacher, you was some bonopo. Mammy, here's the last question. I feel the young for teacher and Siana. Remember, young twas na teacher, Massa, never. I mean, question, but what question been beside now? Yazani, your teacher, quine. Was saying, Asantima PSC TV said, but he is the overlord. Teacher was saying, but he, Santini is the overlord of Asantima, and it's all you know say. I even say absolute monarchy. You can say absolute monarchy. And no, and your overlord. Overlord, dear. Yenina can one boom near you sell now, die no. So, and yet in time, Sabia, a emphasis say, Mampoina, sorry, something, Mampo, mempre, you say. And he, essence say, a yet federal state in India. And you know, overlord, no, I know a mre. Said the America or Tiano, Sana to us, auntie. So, America, because of federal state in India. Baby, a loose federation, Yeah. And a rigid federation. Debbie. Abrafuma, and see where yes, yeah. And this is and the ever sorry pass. Yeah. This was a constant mind. Over constant mind there as antiba committee as a corner as anticon. And Rua as anti fencing in also. As a massimampon. Yeah, when you say man point here, you more do with me as I did no or no Sunday no pedium. Esa we na se wo hia mo akro ba beje afutu me I want to mean say me theater esa we ye dia esa we say asa osantema mponhene obi politician bi dimbo wo to me so bet invite the minister the district chief executive the police commander the military you have the power to do that you don't wait na yemfa say friend for emre bi agogo well see friend for o makoto obi mo na friend for o mo kumo obi na odu omdimni ka ba menhia say nyane kwa no mo agogofo mo kam humbom na mone wo mo a wo mo kum mo ma na o mo to mo ma mo na mo mfa mo de boss wa mo stop you antam kwa anya wa mo a na udimni ka na abakumase wo ba kan kire ye nyere Anodin. Teacher, mami na wase na de ejiwa ho. Teacher. Enne me dasene ade kira wa kire why. Mami na wase. I comment section for okay, was say yes, yakan. Proud African, yes, and on her film said we will have to separate eventually. Separate teacher Sima one more year was separate no no problem no. Oh yeah, Oniama say emphasis say insurance what say friends are buy insurance. Ajegu. And the idea is and before you say ya Dawson, ya insurance no be mra. Na ya de enwe. Enya separation, who separate ya o de o kokra friends say normal now de ba kwa na de befa. So ba ko si takra de na so ba ko si tema. Hoya there. Yes, separation no here. Yankambum within that's right. Any here. Now separate cry, ya pe kwan bi so ya de babo. Now ko bio anasa separate anka boy ya babo no. Esi ya ne nuanu ye say ade ne ke yenti ho asantente ne ho ne de enye that is not the enye priority. That no eno de sade de atwam emra na ye bunu ahafo no so e ka asantema no ho no
saa mmerɛ no ɛne wote wo ho a wobɛtumi ayɛ wo ne ayifoɔ abɔhyɛ Ivory Coast wobɛtumi anya wayi wopɛ sɛ wode biribi ba wo man mu a wobɛtumi akra nneɛma de afa hɔ aba na nyɛ deɛ wɔtan wɔ no na wakɔhyɛ no mfimfini na wote wo ho nkɔyɛ. Wow. As a autonomy state no class obesa ya because politicians na say ni de omo ne ye de will be canty so all fight for autonomy ni class so emfa on. Oh, now Proud Africa say Burkina is a landlocked country but still surviving and so we need for Ghana. Okay, answer this money Ghana with good terms good terms and yes sir enu ntia now was a Ghana and the town what to one say o ma mfa na ma kra mfa no ho. Tija o